the number for us. Then I have said, yet and share a top wine. If you have knowledge, not a venture share of the moon at the house. As we have said, what you are, you will be a door soon. Over in and Yasia. And if I say, Catafa, one more, you can go for you of October. That is the issue. One more, you go for you of October, and you can't have a farm. And said, you said, we can go for the obey it. If you be on here. You be a home. You go you when you are at the radio. So can kind of go some more as not go to my EPI. If you do what you are. But let's say everybody need to be obeyed here. You react attitude. And everybody see it in yourself or you're all knowing and all seeing God. Everybody any be not so. Who be a blending and so that we are not. Now, it is not ending up at 20 times. Young couple, any dear papa will be and son, I know. Okay, can you do more man of 89 is a new the Julian son. But let's say, about the year you are, and then the old idea. Be a play over and look for our DLC ending. Now, the message is at the end and said, you're not in touch here. And when you say energy, when you look for a decay a year home in Shadina at the home, as someone, whatever who I want what was doing in a mobile. And a prayer, whatever the empending when you're more, if you have to not I think I will call any kind I saw in zero at what would I do? Praise God. Now, and then, this year, mono. Yes, sir, and the Canada one more. We can go for a you or more either day at all. As a woman, I go for a you or more at all. The kind of idea that I want what was one good was and one. You know what kind of because we never for a you go to what they are. I want what was good here to you. Make up a bra on my buy. And now I said, if you buy, that's not as I everything. I want what was really kind. It was a year mono. And go for over young panel. We never for the kind and you want what to want. And then you say it now. You better be a gentleman. Now, if anyone said, then I put by a group not to be a if you would your buy also. I can find one. Because we never bought the kind and you go for me up to them. You better what they are. Over the kind and go for out and find another for a boat. And quite the end of the year, the new year can and something who are with you and another for the one. Would you carry for and find son of a boat? Now, I think the Bible is going what they're making home. The Bible, I go what they are, or the care looking. Now, so never found some other sunset, a rather kind. Every year, years to one son of a boat, we are so they are. And another thing is, now when the man actually said, for this nation or what we are, and there is a destiny. There is a destiny and can't be out to a home. And in the man, there's a common enough to hear you. You made the kind of idea of someone after Roman war and woman. If you are a young one thing, and if you move, and you look, and what you want to see, and you are some Romans 8:30. And you may say, 1 hour of it and look on. I didn't know wow and my you will use 1 hour number 2 was after all. Now 1 hour who was here, what you want to want to someone said the battle 45. Now why and never be about time. 1 hour we want to one of our prayer also. I want to prayer also. I will do one them also. 1 hour who want them, whatever you do. And he said, yeah, Paul, I can ask you. And you man, and I will call I want to be a part in my sermon. You did kind of, we never call every year. And what you have to be an accidental, said the Babylon for a person, a lot of people in our Mandarin. We did kind of years here. We hear at home of prayer. Ubi FM,
no wa share the bonyam na ni bra so no enam ni tirim boso Onyankopɔn ɛna bɔ ne tirim ɛna ɔyɛ hyɛ deɛ meka nyinaa to hɔ sɛ nkurɔfoɔ a wɔbɛgye wɔn nkwa no ɛkwan sɛ deɛ ɔbɛfa soɔ wonyam wɔ ewi ase no ɛna wɔtena aseɛ ɛna wɔhwɛ nipa a wɔwɔ bɛ ewi ase nyinaa ɔyɛ to ne biribiara ɛna wɔyɛ ɛnhyɛ a nkwagye asɛm to hɔ ɛna Paul ɔka n'ase ne sɛ nyɛnyɛmɛ sɛ obiara a ɔkɔ Onyankopɔn no deɛ ade nyinaa ti bua no ɛma ne yie wɔ yie nkurɔfoɔ a Onyankopɔn ɛbɔ ne tirim ɛfrɛ wɔn Onyankopɔn no ɛnam ɔno ara ne tirim mpɔ so ɛfrɛ wɔn no deɛ biribiara bɛdi aboa wɔn ɛna wɔsɔfo no ɛkyerɛ no sɛ apart from sɛ Onyankopɔn abɔ ne tirim afrɛ yɛn no ohuru yɛn sie yɛ sɛdeɛ nkamɛka sɛ obi bɛware ya na wɔhu ababaawa no asie sɛ ababaawa wɔ yɛ bi a bɛwaa no wɔsɛ ohuru yɛn sie yɛ ɛna ohuru yɛn sie yɛ no wonka abaya bɔ no a ɛna wɔyi yɛn nso hɔ apɛde wɔyi yɛn ato hɔ na wɔyi yɛn ato hɔ na dɛm na wɔka ho asɛm sɛ wɔn yɛn asie wɔyi yɛn ato hɔ na wɔyi yɛn ato hɔ bi a apɛ ɔso ɔfrɛ yɛn na wɔfrɛ yɛn na ɔfrɛ yɛn yie bi a na apɛ wɔku yɛn bɛm na sɛ wɔku yɛn bɛm bi a na apɛ bi wɔhyɛ yɛn bonyam ɛno nti na Paul sɛ nkurɔfoɔ a Nyankopɔn ate wɔn nkwa no onipa biara ntumi ne to wɔn mu ano na nipa no ehu ne sie yɛ ɔbɔ ne tirim ɛna ɔfrɛ saa nipa no ɛna bɛka sɛ wɔyi nipa no nso ato wɔyi wɔn no na wɔyi no ato wɔn ɛna yɛwo nipa ewi ase a wɔbɔ nipa nyinaa ba asase wei so no ɛna afei wɔfrɛ saa nipa no ɛna onipa no Nyankopɔn nso yɛ ebu ne fam ɛna Nyankopɔn ase ne bonyam na saa nneɛma no mu nyinaa akyerɛ adi wɔ nipa bi abrabɔ ho se a ɛbɛyɛ dɛ na ɔdasani bi a ɔyi ase anaa sɛ bɛtuma no saa nipa no ɔma no ayɛ yie ɛgyina Bible se wɔn mu a Nyankopɔn wɔ mu sie no onipa tumi na ɛdɛ bɛyɛ ɛnsɛ wɔn mo amen eti yɛka sɛ wɔn mo bɛnya nkwa no deɛ wɔn mo di kan anya nkwa no awie ansa na yɛbɛtena saa ase wɔ soɔ na sɛ wɔn di kan anya saa nte aseɛ no sɛ Bible no aka to wɔn sɛ Nyankopɔn di kan ayi binom ato wɔ ansa na wɔbɔ obi ase eti nkwagyeɛ no deɛ ansa na wɔnya mmɔ ɛfena wɔbɔ asase wei nyinaa yie na afei wɔnya mmɔ onipa mɛtena asase wei soɔ no na nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a ɛsiane sɛ Onyankopɔn de onim adeɛ nyinaa na onim nnwuma a ɔbɛyɛ nyinaa no na nnipa bi wɔ hɔ deɛ a na Onyankopɔn ahunu sɛ nkurɔfoɔ wei deɛ daakye biara no wɔn mo te m'ani a wɔn mo de mmeka ba wɔn bɛde m'asɛm wɔdi yɛnya ngo wɔn mo ma wɔn nyɛ papa anaasɛ bɔne koraa no na Onyankopɔn ayɛ dɛ no wade wɔn nkwa yie na yɛbɛkɔ nyinaa mu na yɛmenom sɛ saa nneɛma bɛyɛ mmiɛnsa enum a meka ho asɛm no deɛ sɛ bi a ohu yɛ si ɛyɛ na oyi yɛ to hɔ na afei bi a ɔfrɛ ɛyɛ na obu yɛ mpem na ɔhyɛ yɛ nimonyam no deɛ nneɛma mmienu deɛ pɛdisi yɛ si no deɛ sɛ bi a wɔyi yɛ ato hɔ no nipa ɛnime ɛnesa no ɛna afei ohu yɛ si pɔsi yi no wɔdi kan ɛhu yɛ si no deɛ ɛne yɛ nim wɔn hwee Nyankopɔn nko a nim wɔn a wɔn wɔn asie Onyankopɔn nko a nim wɔn nso wɔyi wɔn ato hɔ na ɔfrɛ no deɛ yɛhunu bimbo no nso yɛhunu animonyam no nso yɛhunu na saa nneɛma mmiɛnsa no de ade wɔ yɛ abrabɔ mu a ɛna ɛnim saa mpa ɛne wɔn yɛn sie yɛ ɛne wɔn yɛn to wɔ so n'asɛm yɛ ɛkaeɛ no na yɛbɛkɔ Nyankopɔn asɛm yi ayɛ bebree na mbɛ sɛ yɛdi kan ɛbi yɛ Bible no nkɔ episode anaasɛ ɛbi episode bi yɛ ɛbi baakɔ ɛnihyɛmu a ɛyɛ mmiɛnsa ɛyɛ nan hɔ Romanfoɔ deɛ ne yɛ ɔkɛnkan a wɔn se nhyira nka Onyankopɔn yɛn Awurade Yesu Kristo n'agya a wɔde wɔn mu nhyira nyinaa gyina yɛ nsoro hɔ no Kristo mu sɛdeɛ wɔn nipa nsa na ɔhyɛ ebi aseɛ si yɛn nyɛ ahoteefoɔ ne nipa a wɔn ho nyɛ nsɛm n'anim Ibi ka ne wo sɛ ne ba bɔ ne ka ne sɛ ansa ne Nyankopɔn bɛhyɛ ebi ase no ne wɔde ka yi nkurɔfoɔ bi ato wɔbɛhyɛ ebi ase no wonya ma obi ase yi no na ɔbɛpiri ne dwumadie nyinaa ase no na nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a ne Nyankopɔn de ka yi wɔn ato wobɛbisa no sɛ wɔwɔ fan Onyankopɔn deɛ sɛ ɔne onimdeɛ ɔbɛyɛ nyinaa de wonya na ɛdi ntia na deɛ ɔbɛyɛ nyinaa wɔ n'adwene mu nkurɔfoɔ no nso Nyankopɔn bɛgye wɔn nkwa no
Okay, when you're more, you say, I'm only never to know as a solution. No, you are more to know only one more, only one more. Oh, on one as I did. Nothing more. No, but I would be one more to. That's it. And Pakistan, I can't want to say, I'm a poor, if you are, what is it, the Yama, you don't have the near Alumina. And once I was in the race, you put out my buy, and once I calculate the young son of my ever. I don't want you one more. One more everyone you. A prayer, someone was prayer wall. I don't do one of them. Now, you know, the person. The only time I thought of that with the guy here with you. And son, I was saying, the Kaka was if you almost here, a general woman to a woman. We never called the kind at the one and son. Ever said, I was many people and I can't get some grass in a woman after ever do on this one. If you came to your woman and son, a bunch of young and also. Because we're here by a golem. Not the idea of where I was letting up one even if I believe in our saying kind. A decent, a year, a year, a junior and son, and it's a more and watching. Or say, now, 1 hour as a house with our professional. 1 hour to the year associate. Until will be a drama or put on and and then never you ask me more. This is not what I was asking. Now, I don't want to tell them that they can see. No, I didn't say one of you. What I can say. Uncle Phobia. Yannikai answer, answer, everybody used to do, Nimpa Agamono. And son, I have a able yes, no one ever point any kind of one son. Yet, never point able yes, no. What would you have? I'm not going to say, I'm you know, I ever sorry. Let you be anymore. And that's it, the Lord. What did I want you? What did I ever point an answer? Now, I said, let us say, you will be more than said. And while quoting, I'm going to point back to our own panel. Before I said, I did yes, who always see a yes. You are more to her. Not a more different. Not the one of them. No one so money, young or parliament. And what else, Uncle Pony, I want you. And you go put one the education with your head and son in your home. You didn't know what time of heaven and son of them baby. You didn't want to only be out. Normally, a woman baby and say, woman dear. And why I don't find here. Woman wants a woman pen, only young person, you know. And you didn't want the woman, the woman star baby. And the woman, the woman is now for young upon Murada. The son is young upon your young upon, or you all know you God. When you be here. We all see you God, and what mercy, you are punished, so I send you at Wakama, and what farm will be. And what the next people, we are seeing us and what we are seeing. So, Ababa, that's what you want someone, or better than someone, or the woman to know so much woman, so I find a woman who are saying the you. Now, if you are planting what you want some more woman, or better than someone, or better up 1 year, so I can find out to do what the woman. It was thinking around the car, not larger than home. And son of everybody pass. How many Papa years you? When they make up, I want what was I want to move you. That's what we are doing. And the woman would be any of the woman of you. All the young power we are saying. Now, and they just and I don't know one and more to catch your motive. I want one of them. Now, I pay okay, and I'm kind. Young person, Revelation 13, Revelation 17, 8. You're ready, a Bible on okay. Abuwa no the bi no oho na pe bi obi ho no be pri eburu mu aba no be sanya ko osanye mu na ebeye wona what azaro so a wan fi ewia asehye ewia asehye antre wonti enkwa wo memu no enwanwa so be wono se abuwa no so da bi no oho na ape bi oni ho anko ha ase mo da ba na pe wa tie tum pe se ye won ko bi wo dia ye kire o mu di bi ase bi ebe asase. Praise God. And for 4 million panel. Young boy, you can't tell me the years as I see it. And the young one, I will say a few more. The young boy, you can't do one answer. And so I never walk with you. Now, and for 1 swap, young Joe, I want a young boy, no more, and for 1 baby. No, we are on your power, a young boy, and you didn't them wow. You didn't have a young wow because. And what young is there? Young Papa and the CID. The Ubi said,
na nipa koraa no kwame so ne yɛma baabo no koraa kɔ nkurɔfoɔ nkyɛn koraa kɔyɛ deɛ bɛyɛ because wɔn mo bɛnya nkwa Nyankopɔn ahu wɔn ansi awie anaasɛ wate wɔn nka koraa yɛbia bi ɛne deɛ ɛnyɛ wɔn nsɛm a wodeɛ wonim wɔn yɛte wɔn ni wɔ Nyankopɔn nwoma mu wonim wɔn Nyankopɔn yi wɔn sieɛ Nyankopɔn yi wɔn to hɔ anaasɛ hu wɔn sieɛ mmom deɛ wonim sɛ nkurɔfoɔ a Nyankopɔn yi wɔn to hɔ anaa hu wɔn sieɛ no wɔfrɛ wɔn nya kɔɔ in the moment ya wu nya call what and you know what say what the point no na ba tu le kan wa para then God justifies you what you what the point na wo bra bi do ha eniye le ka ko se mra won de hu mu di o ko aye ne mani na to wa yi na pe ni pa ba ti yi ya se ni pa ba ti yi ya se be ni pa do se be awon to ko na awon to oba una mo pa se ya so ma de ba ya awon to bi ya mu ni pa de bi ka and when one of you are small one you come and up and go for so be about on the craving about. Now you can hear your call, ya of baby. Now and you know ya see yanwa, you do me the car and what will be no can want some and ya see ya would be one. After your body, not with them for a year to stop you, you put your over the year. But a baby and Janua, I didn't know for the car to what about what you want. A parent is Janua, I don't mean a call. The parents na be ya na say and go for Nyankopɔn ba di omo kwa no Nyankopɔn di kai omo ko and the voice of God over here e wadi Nyankopɔn no ni over here na ba tu ni ka ba wadi Nyankopɔn se ne e wo pre ko afro wo yi ya to wo ya to afre afa nya ba yi ya na so wadi obu ya tem afa se bi ya ene ma bi ya ba kro no awara san ye e do mo e wudi sam na na mo na no ya ti e wo to ye ne bi o na fa di ye di mo wadi ani yedi po awo wa je no po de be ni na pe wa je si ani mo nyam ape de wa je si wo si ani mo nyam de be wunu si na mo pa si ani mo nyam obu ya ma ye be wunu si na mo pa bu ya dem o pre ni be wunu ne mo wo yi kai ya to wa le dia ono kwa no ni ni o tre ye ti ya wa no mo dia ono kwa no na de be edim en kwa dia wo se no o ya mo pa ma na di kai de be asi ya yi kwa dia wo se dia asi ya yi kwa na ye be ko so awo Awurade Nyankopɔn asɛm mu sɛ nka Romans 4 no so Romans 9 Romans 4 ɛwɔ ma eti ayɛ nkɔn nkyɛmu a ɛyɛ nkae nkyɛmu nsia ɛkɔsi edumiɛnsa hɔ na ɛnyɛ sɛ ebi Nyankopɔn asɛm mu atu ebi sɛ ɛnyɛ wɔn a wɔfiri Israel mu nyinaa ne Israel nanso ɛnyɛ sɛ wɔyɛ Abraham asefoɔ nti wɔn nyinaa yɛ mma Nemom Isaac mu na ɔbɛfrɛ wɔn awasefoɔ ebire sɛ ɛnyɛ wɔn ama ne Nyankopɔn ma nemom bɔhyɛ mma no na obi wɔ asefoɔ ebire sɛ bɔhyɛ asɛm yi yie abdala sɛ mɛba na saa na ɛnyɛ ɔba na ɛnyɛ yɛ nkɔ na Rebeka nso ne ɔbaako foɔ a ɔne yɛ agya Isaac no nyi nsɛn yɛ na onya wɔn mma na onya nyɛ papa anaa bɔne no yɛ bɛyɛ na Onyankopɔn ti mu a ɔbɔɔ no eyiyimu asuo no atena hɔ na every animal no minimum enam ne fira so nti ɔsɛ sɛ ɔpanyin ba so ɛfuma sɛ de wakere sɛ ne de ɔyɛ kɔ na ne tane ɛsɛw ɛwade asɛ bi deɛ ɔka na asɛ bi paa die Japani Isaac ɔno ne Rebeka ɛna afa nso deɛ ɔmo fi wɔ brase wɔn awo mu Nyankopɔn ɛfa aso ne yɛ kankyɛ yie maame no kama onyi nsɛ yɛ no na nkɔkoa mmiri na wɔn maame yɛ ntaafo mmiri na Awurade Nyankopɔn di kan ɛka ntaafo no ho asɛm wɔn mu wi ase ba ne deɛ wɔn ayɛ nyinaa wɔdi kan agye baako ne baako deɛ ne ho yɛ ne hitira wɔ awo mu ɔtaa no so efira awo mu ne na wɔn mu ewi ase na to wɔn anyɛ nyanya afa ne Nyankopɔn ta baako nso deɛ wonya mma ewi ase koraa bɛyɛ papa anaasɛ bi ɔmo yɛ adeɛ ɛfɛ fura ne ogyina hɔ sɛ Nyankopɔn fa ne dɔfo ne wɔde ɛdɔ no ebi Nyankopɔn dɔ de efira awo mu amen. Na emra ana Paul ɛkyerɛ sɛ Paul asɛm ebi a esi yɛ ɛna ɔsɔfo Paul ɛkyerɛ sɛ deɛ Nyankopɔn ade Nyankopɔn yɛ saa ne sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ nipa bɛte aseɛ sɛ nkwagyeɛ no enyina sɛ nipa bɛyi ase a papa a yɛba bɛyɛ anaasɛ bi a mansɛ bi a ɛfam pɛbi bɛba so abɔ yɛ ɛbra ɛna Nyankopɔn gyina so bi ɛde ti yɛ nfa dɛmɔ eti Nyankopɔn no ne fi mpɔ so odi kan ɛyɛ fɛrɛ so yɛn sɛdeɛ yɛn ti a ɔma a ɔyɛ saa ne sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ada sama bɛte aseɛ wuro sɛ nkwagyeɛ no fira wuo mu ɛno nti na Nyankopɔn di kan ɔka Jacob ho asɛm sɛ Jacob de ɔyɛ ne dɔfo
Ya when you get one number, you are so good. Many things you have upon the woman. No, I guess I will sit here. No, the team here, you have upon your bed, the woman, the radio, never upon you were here at the bathroom. And yet, here, you have upon the church, you just stand your best letter. You just had an agenda to come to you and win the a better no part here. A woman movie and the beginning or damage in what you are telling them. No moment, the enemy got you more say, you never want to be asno. Papa, upon me, the other. On the upon him, one of the someone else was someone of the new years. And I did one swap. On the years, they will be a woman, and I think I can say, if there is participation here, then there is a destiny. So I'm going to call anything more towards Dennis and Crabia. So you can pay the answer. But then Crabia, you are the baby. Check on the baby, no on Crabia, you are not paper. It's also baby, no on Crabia, you are paper. No one about what never point. The Bible for the other or send you because by putting you with a problem. They will see when I'm a problem with the art, not just the word, deal with them upon the other. Now he knew no one, he know never find you. No one, what you never find you because we see what the other, you remember. That would be higher when you said it to one. If the Emra check up any other, then I'm going to be awesome. Not a idea that they know you come up. So kind of watching and apologize. And what the energy is a woman. When I say goodbye, a woman. And to the bar, one young family, and no one someone, you have a plastic, you were as one about as one in my home. You better open the answer, let me that kind of say, Papa, the Papa, what you never found them one. I don't know that I didn't just put out a say, put on your once and find a mighty property without story. No way announcements, no overcall. No, only the American credit to anybody who wants to, but that's what they want. There's anybody that can grab your baby, on your own and set on your overstate. You are the only baby, or say you. You didn't want to be a woman young. And to the American someone and said, young poor at the Nipa at Tobo. I know, here you are here. I know what you found. If you said, yeah. The poor bank who say they is going to be yellow, and I don't bank of going and go. So we have a couple of months after I'm some way. If you play a good cat, if you was sour, you didn't walk with us, almost you were a minimum. Almost you were never problem. And the poor penny to almost and name what the voice, almost and name one almost to the cat. No, but that's to almost come to or poor open. No, or poor move. So I saw money moving. Now, so, and I am what we are, see a young for who. Now, so the man that they are young. Who is like a phone from young Fana? Daddy, how would you want to go? What you know, what you are, son of we are here. And it's a TV son of we are at one of the 25 grams. Yeah, but I'm not putting a reporting in Bonnet. Never did a reporting answer. One more, what is wrong with you and the woman son of we are. Almost nobody here, the man in the phone. And it's a funny thing because they can't go with me. Oh, we are saying, son, and I'm a popular that ever we are here. And now, about one or a decent, actually, I don't church, I don't say that. Give me what you have to do, we are seeing, and I hear you. What are the best? You don't want anything, you don't know I want to hold you. You don't make it. I want to for almost I don't slow, I don't almost out of them, and I hear you. And almost almost in the idea. He has a foot almost they almost say, yeah, every day, now, and number said, and only a year, peninsula, a year and a bar, and they almost want power. You found about something, yes, only a year, panel. Something you have to pull with, some of them and a year, you will not idea, and they almost want to but I want to see 4 years. We never pop up one or a decent cemetery, and we'll point a body got you on with you and a moment you surprise you because only for them and the hallelujah. And you never pour idea and quite young one somebody at all. But and then I was said, you'll be at a time of us will be able to one said. Nanya, Yapramiana. That's the question. Also, be a son of I am called, I am justified. I am glorified. Yapramiana. Yakumana. Yasmani Mona. I was so behind every son of praise God. You never pass a man I can say. Will be our said, the outside so was our said. Yamia Yapramiana.
Na ya kume be mwana ya sema ni mo nyamo na ubehu ya brau wa onje obatiyo sister wotina sawo ba mo san fama ti na mo pon na ba na mo pon je na wote na ba na mo pon bro na sawo ama de na exercise wa pobuo exercise abubu e da wo so obi an take on one bra obra wuti mo no na me no sampa ya fura me because ya fura me ya me tell sa bra ya fura me ni sa bra boni ni na bra wuti mu se obra wo bo se fe ya wona mo suo se kwa ga sa ho se ndi ya mo me dem na sa de we ga si mo me mo obi na mo po bu ni pa sa ti ni pa ba ti obi na mo po se ni mo nyam pa ti pa na mo po se ni mo nyam pa na me ye se yi check your Christian life. I'm called, I'm justified, I'm glorified. Yes, many more now. And now, sir, you say many more now. Ubiya on one and Crabia. And Crabia wants to make an answer, can't go down here to put on a canon. To be what I can say, and Crabia and said, and they well, Busawaga, I was saying, of our team on what's the corner. You better wire power corner. Praise God. Who will be our happy and you will be our happy and hallelujah. Oh, and you said a prayer power. I tell you what, you knew what I hear you. Upon only the only upon us here. And say, what have you? And why is our no woman for some minutes will not wear it. Oh, we are walking there, many good rubber to woman. And yes, sir. And I say, I would be maybe about never know said, yeah, hallelujah. Well, that's where I was, and come on now, what you know, I'm here. And so I do one of our brown and I said, what are your home would do? W and Masada, you wouldn't say, I got my head. Let us see, Papa see, 100 years, 100 years, yes, I shall be a baby, and you jump. Because you're open. And for a year, you are open, you can't see that there. And you are open, and you can't see that. Not here when I said, Okrasay. Someone as a woman said, Uncrabia and then you. Some are still power some. Jamaica, and then the guy said, Sir, I'll tell them upon the arsenal. So the car I have a lesson. Yea. Never pointed your doors to the one. You are him one, said, and that's mercy. Hey, or the years. Never put yourself over what I'm pointing when I'm sending her where I was sending what to say was the near thing. That's where idea, and that's it. Imagine what can you do when a woman? Now, maybe I don't on the moon too. My little said, the other funny on Fadia, who never saw one of my opinion, what I think why that will tell one from heaven. As much as run out with more of his giant, and your view. You are Martin. When you want to Martin, you are a rabbit. I hope to let him in your horn. You can't hear with me on the moment I never was hiding the giant. One guy I made you in the room. You are Martin, in the Palatin and work with one. You are slave rabbit. And while I didn't even benefit him, he is justified. Because you cannot pay what didn't work like I didn't have a say. One thing won't be one of them. After never published any fine year, and you won't yam, and that's the point. You want more yam about the moon. Because I didn't see any more yam. Or get the home of Papa. Who would do one son? Who won't pay any family? I just one number. I got my money, a billion, and I fear with the home. Now, we are watching the work with animals. We any more yam. Oh, holiness is beautiful. Oh, I hope you are not going to the air, and it is powerful. And you to me, Pa, when you find what you are, you to me, fair you. The American said, if you are woman and a rally at the day, or GM. But the other call, you are telling us much the woman what you are. Now, some way in just a number of once and one. It is a couple of pretty, I can have so much number of wow. You go up and some of the animal kind of bad ones, and go put another woman for the card, and you say, I'm upon where the card to the Sunday on some, pay the water. Or so I want some bow. Never call and say, go put now. Or you want one hour.
na Paul abanye ka to say Ewurade Nyankopɔn of Ewurade wo ka na say me de ya nje ni wani mo nsa na ebo wi ase ni mu sa ya no kra ja me de wi ase de ye ne mu sa ni kra ya pakura kra ya pa de ni kra wo wi ase hwe obia enne wa Nyankopɔn se mo nsa na wa tie die wo nsa wo good destiny wo anka bia de be pa na so bi ne me se engofo bu wa Ewurade be yi wo mo die fi ne mu akire na de nka wo asem de ibi wo so mo di die nko Nyankopɔn mo kura ta buku pa na so wo tire san go boni wa wan tire mo di won mo e de wi asie wi ni be bi wo engofo ro nda di wo mo nkwa no ana se bi wo mo di asa no mo di yo na wo mo di ka di die kura nsa na ye be ye wo mo di pa ne o be wi asa na ya plan di seed di wo ni ababi ye be wo di pa ni mu abana na mo pon die di engofo bi mu e di ye ne se ye de na sam na ko ka chire wo mo Ewurade efia mo Yesu oba enyema se na ego so o mo tepa na pe o mo ye de no o mo edini ka na de se akuo bi ya do na man kan ye se asasa sie ye do pa na fa se ye pie na so de guso pa na na ye de na yi ni moji ye pa kan yango ba sama chira nko fo no e mo fo di ka di o mo wi o di ka di o mo wi na so de nya se e di ka ye o mo ko ye de ansa uji ti mo wa ye mo na uji ti mo si da sam wa na Nso de ka se na o tete for de o kan ni ense Ewurade di ka hu ni pa na mo wi na de Nyankopɔn so nta o tie ntin de bibia ma Nyankopɔn nsa na adwene na si ene e wan asɛm a ene wo asɛm o Ewurade asɛm a de Paul kan ya na nse emra Nyankopɔn asɛm ba Moses nkyɛn Moses Ewurade ka kyerɛ Moses sɛ enipa ni Ewurade ne yɛmɛ hyi ne ama no saa nipa no a na yɛmɛ hyi no ama no enipa ni Ewurade mehu ni mɔbɔ no ɔno na mehu ni mɔbɔ de memmoa de memmoa no Nanso anya se bia Nyankopɔn nipa bi wa wo de memmoa no hu Nyankopɔn hiu na de tie ne se nipa ni ba wiase nipa ni ba obedi awu nipa ni ba wiase abortion nko an obeye nipa ni ba wiase danta nko na obo nipa ni ba wiase na awale sai ya nko a bibia de me sana dwene na kuma ba ya de ne sa na sa nipa Nyankopɔn hu ne se wo kura nkra bia boni ni Nyankopɔn ate ni wo ne mu ana no wa tire de bi emma sa de biara ta Obi an check opera otimu check opera otimu check wangasa wonhom check wangasa wakoma yasema ni munyam yasema ni munyam wana ana yasema ni munyam yebu mebe mwana na se yebu mebe timi hu mebe hu say because udipem wa do so ye bebe udipem na tumi na aba so do wi ase ya kan wa smart wo na wan yin da sam ni ye kan ni nti Oma ya ntwe omudi e wo wiase emfi ye mo wiase ni ya twe omudi e wo ne hunu na e ga ngopɔ ne hu won wa pa awu awon to so mu ni pa ba nyina hu nyina mo no wo ne ngopɔ ni awon to so bi mu asɛm so awon to so we di e ni pa ba asɛm ni o mati meji o twe ni di o twe omudi e wo ne hunu e da asɛm we ne ba e ma wo mo ma ni pa so se na akɔ ka no asɛm akyerɛ wo mo okay e bi ya se na asɛm e be wiase ne ba ye no what training na ewe onwa anya mumamu this generation we die omdo bi eni wo ba ma sam wodi na atwam na sa wono do so emu die go ku be pie mu a omo te me ho aso omo suo me pa menya be se 500,000 omo to me suo omo di ne kura pa yie ankwa se bi a akwa ankwa ye mfani mu obi ana se bi enya atumbi dimo omo so me pa fra kuma mu no atwe omo di ewe ne mumamu any person so we omo ye na bi omo nim omo te me ho aso omo suo wewe no atwe omo di ewo ono ade be mumamu oye sa be si awon to aso a edi akire mu na I wonder to aso edi akire bi any person be tie me ne na I wonder to aso edi akire se na me ya ma adie Ewurade Nyankopɔn ni nyuma ɔbɛyɛ nyinaa firi ahase edi bo nsam yɛ bɔ no an surprise Ewurade o anye ne nwanwa ɛno na wɔnyi Nyankopɔn anye ne nwanwa onim sa kwa na bɛyɛ saa no ɔyɛ saa nso ase na ɔnso bɛyɛ de bɛyɛ hallelujah wunya ngo crusade ase ana sɛ edika de nkwa nsa ne yɛ wo wunya nkwa ansa ne yɛ wo ana sɛ obi ba bie eba adansi die wo tena se a wo no tena se na no kan Nyankopɔn asɛm no saa bɛ na wunya nkwa na so de ka Nyankopɔn nsa ne yɛ wo ka Nyankopɔn nsa ne yɛ de bɛ yɛ wo ne mo yɛ yi wutu wo na wonim se yi watu wo
who will see any, you know, you will see you will see you. At the Sawan, dear. Abranti where you are on the near from one of you or in the SEO, nothing was in that too. I will not be. Yeah, Baba, one you will a branch and a bremono. No, we in the year that I actually about one. That's a Honda. Baba, one was Panama, one somebody Panada by not a tribu. And the son at Tiana, about the upon the guy on the film. And we are by a two or we see and we are two. No, you are two or you were and as a son. And the son of the other job, and quite an accidental. Neloki. You may never pour the bay, initially. And then all my uncle had the dear, moment dear. Because, Sir, a command and Crabia say, or what they are. So now we ask the who. He has no finance with himself. In Mr. Omar Mudo, I didn't have it up one. And the Anna, but higher. Minimal at the end to say any. So be any can answer and once and once. And what you want to say here, a series. The idea, you have a body kind of and or to them once and two, and yes, you almost think over at the moment. Or more heaven. If you were down fine. If you are in one heaven, or more in one or if you see any be out. Or one baby, I said, or my dear, you have a show. Sanya woman fear or a woman. The such is so. The one plan a baby as not some of the young women or brother or bomb. I can pop pen a moon of you. It will be one home. Now, the baby are seen and Caribbean to Quania near tea. Or woman, now what the baby are branch and a global web DBS or Banner or my name and never because we didn't grab your pa. Never any year, but I will be say Jacob. Maybe a year or papa. And yes, oh, yeah, papa, yes, oh, yeah, papa, and look for the young young woman, my papa, the bay. Yeah, I didn't know. And I think I say, the people also the are. One would even feel about the bay, young woman. We were with the woman later. But you are open, because only no months now. You know, call. You know, call a million and say hallelujah. Yeah, you know, call me and say hallelujah. When I see you not call, I dear boyfriend, you. Or we had more. Was he any more? Hallelujah. The young boy answer. There's a very movie under the anyone. But I feel the winner call who take voice no. Identify voice and even out see it. I feel the women and name. That is the voice and name. What in me? I have called your flow. I'm right answer. Never born pie. No beyond said, maybe convention and women see. Young ones see. William saying that's not here. And you're ready at what you want to know. So one choir will be what Brabum. One choir will be what Brabum. Can you, even you, dear, and ready to help them. And go form by them, or ready by your own panel. I do a more view. For the many pennies in the part them. Will be a make us would cry or would be going some, or going some or bunking. And near my warrior, yes, and that's why I have. Now, supporting the passing a granite beside you, channel beside you, here, put them. Oh, what's Uncle said, you know, they move you. Because I don't know young one. If we not see it, as a man, if I don't need to see, I know I'm in which you for whom so far so young. Let's see what he is church and one idea what he is to do. You will not have a bay. I see it, you not to walk. You say, decay, you know, to walk, mammy, decay, you know, to walk. We people when you're not somewhere over. And because you want some other one, I say, like the rich man be up, wanting to want someone look 16. 1 year, when the baby is a fan can't be a baby as the army. You can't be a baby as the army. But then we ask you, Emma, and you have to take Emma. Or Bob, that will be asked. Also, every year, party where Nebby, look at them so the court, the Asama, the Kuhuna man. When you can't be a pap, not my baby, as one more baby. That's what we be the live those here. Not all year every year. And it's here, what about them? And
deɛ mehwɛ aka kyerɛ mo no sɛ ɛfiri na obi a wonim sɛ yɛbu obi na wote nka sɛ yɛbu mepɛm yɛbu ma bɛhunu yɛfrɛ wa bɛhunu yɛsɛ onim na bɛhunu na mmom yiw to wɔn na wonim na saa nneɛma ne nsen akyɛ adi wɔ w'abrabɔ mu no hwɛ w'abrabɔ so yie na afrɛfrɛfoɔ bɛtumi aba a wɔde ne wurade nwoma mu ebi wɔn de wɔmmɛba bɛbɛ nam wɔmmɛba Nyankopɔn fie etie nanso wɔn de deɛ Nyankopɔn nwoma mu wɔn de fɛn sɛ afrɛfrɛfoɔ no ne Israelfoɔ ne yɛ dɛdɛ ɛɛba no wɔn de bɛma mo kɔn adadeɛ wɔn de bɛma mo nneɛma bi a ɛne sɛ mo di akyi mo kɔ di akyire na sɛ wonim sɛ ampa wo din wɔ Nyankopɔn nwoma mu di a ɛnkasa so na si yɛ sɛ dimi so yɛ sɛ bɛnsin kɔ wɔware sɛ ɛdeɛ na yɛɛ no hwɛ ɛmɛ wo din wɔ Nyankopɔn nwoma mu dɛm bi ka busa amɔ sɛ yɛbu obi wɔ ware mu anaa ɛkwan a wɔfa so ware ɛkwan pa anaa ɛkwan a wɔfa so pɛ sika no ɛkwan pa deɛ wode sika yɛ na ɛhyɛ Nyankopɔn animuonyam anaa wonya animuonyam wɔ Awurade anim nipa bi wɔ n'anim nyam wɔ Awurade anim because ne pɛ a wɔte mu no ɛnyɛ yɛantrɛ ne din wɔ wiase ahyɛaseɛ demo owu a de bɛhu sampa nipa ne ntrɛ ne din demo sɛ nipa bebree no a wɔ wiase ne yɛkɔ deɛ wonim nka sɛ wɔyi yɛatrɛ ne yɛn ase ntrɛ ne din ne ɛhintasɛm ebi a na ɛkɔ soɔ no a na wɔba bɛgye Nyankopɔn ayɛ bɛbɛɛ adi fɛ sɔɔ ehu ne sie a yɛyi ne to wansa amen okay yɛbɛsɔre ɛyɛ nhyerɛ bi yɛda hɔ sɛ Nyankopɔn de kae ayi nkurɔfoɔ bi atoɔ ɛyɛ nhyerɛ bi yɛda hɔ sɛ nkurɔfoɔ bi wɔde yɛde kae yi wɔn ato ansa na yɛwɔ wɔn ɛno nti wɔn nso ka wɔn sɛ wɔka ho bi Awurade Nyankopɔn de kae yi wɔn yɛde atoɔ ɛna ma owu ɛna ma owi ase no na wò din ɛwɔ Nyankopɔn ne nwoma mu ebi yɛ sɛ bi a wɔhu Nyankopɔn yɛ sɛ yee dabi wodi ka nya nkwa ansa na asɛm bi yɛ mu dɔm na wɔadi ɛyɛ Nyankopɔn yi ntasɛm Awurade nko ara n'anim a wɔn nya nkwa ansa na yɛwɔ wɔn ɛna Awurade nko ara n'anim a wɔn deɛ wɔn sɛ yɛ kora ansa na yɛwɔ wɔn yɛne ɛtete wiase wɔ mu deɛ yi ntasɛm ayɛ obiara nim deɛ mo wunya nkwadeɛ wo sampa na medi wɔ Awurade nwoma mu ɛtwerɛ medi ansa na yɛwɔ me na ɛsɛ ampa wɔn Nyankopɔn de program na kyerɛ no wɔn Nyankopɔn ne hyɛ mu wɔn sɛ bia ɔgye na wɔnya no ɛnyɛ kwa ɛmɛ biribi a ohun ne si yɛ ohun wo si yɛ ɛne de ɛne Paul so obi a timu nipa no fɔ da biara gya wɔn na ba ti nipa na no yɛ nipa ne ho na si eyi na to yɛ bu ne pɛm yɛ afrɛ no yɛ asɛ ne munyam na wɔn na wɔkɔ sɛ na ate Nyankopɔn ɛmma saa da biara gya yɛwɔ ebie ɛwɔ heaven yɛwɔ ahengua bi ɛwɔ Nyankopɔn ahengua mu ɔsoro ɛne yɛ pii na yɛkɔ Nyankopɔn nkyɛn yɛ yɛnkɔyɛ ahɔhoɔ na abɔfoɔ no mpɛyɛ manyɛfoɔ daabi ebinom si akɔyɛ ne ɛda pii because afei na Awurade asiesie tenabea pa bi ama yɛn ɛnwontofoɔ bɛ se Yesu mmo deɛ wayɛ dɔɔso ɛnwontofoɔ bɛ se ɛde bɛwɔhyepɔ Awurade obiara hwɛ wo a na wonya nya ɔfrɛ sɛ Awurade ɛfrɛ wo Awurade ɛɛfrɛ wo obiara ntwena ni hwɛ abraba a wote mu nyɛ o yɛhwɛ na to wɔn krabea ho sɛ ɛnea bi ha wɔ abrabɔ mu a wɔte bea bi mu anya gye a hu sɛ ɛneɛ wɔwiyɛ no ɛhu o berɛ a yɛbɔ ne nɛ no ebi edi ka esi wɔ Nyankopɔn koraa anim wie ansa na ɛbɛsie yee ɛneɛ Awurade wɔhu yɛn mmɔbɔ mmom na wɔnhyɛ yɛ ɛten ɛdontofoɔ bɛyɛ sɛ Yesu mmo deɛ wayɛ dɔɔso Awurade ayɛ adeɛ paa sɛ ɔdɛ nipa a wiase mu a ɛna ɔsɛlɛ te nkurɔfoɔ bɛtu wɔ hɔ sɛ nkurɔfoɔ wei deɛ ɔmmɛgye nyɛ di Awurade ayɛ adeɛ paa wɔyɛ tete ne Nyankopɔn yɛn nyinaa ɛyɛ wɔ dia ebi ansa na abɛyɛ bi biara wodi ka ɛyɛ ho nsɛɛ to wɔ ansa na wodi ma wɔn ntoɔtoɔ so ahodoɔ nyinaa mu ansɛm wɔn a wɔbɛgye wɔdie na wɔn a wɔte wɔn asɛm a wɔnyɛ nyɛ nyinaa ɛna wɔfa anwuma bi ɛna wɔkyerɛ nkurɔfoɔ no bi ɛwɔ wɔn mu ɛwɔ wɔn mu bi fie yi na Awurade ɛna wɔnim ɛfuna wɔn ankasa wɔtena ase yi kwan yɛ bɛba so abɛgye saa nkurɔfoɔ no nkwa ebi na no wɔn nyɛ no ewi ase na wɔn yɛ papa anaa na yɛ ɛbɔne no deɛ bɛyɛ no adasa na ne ho sɛ nkwagyeɛ no eyi na brɛ nipa nipa ewi aseɛ ɛmu egyina wo Nyankopɔn wo ne mu die a na wo ne biribi ara dada ne ho ansa na yɛwo nipa no so no wosi nipa no wɔ wo nwoma mu na ɔkɔ ho pipo nyinaa nso aboa no asafo yɛwu a na deɛ woyɛ wie na ho yɛ wie a
Now you are to now playing here. Now who be up in here? So what you are doing? But if you are not bought, if you are not to move, to be a better way, we are here. You never go to see and go put your way, you are out of the share. Won't come over here. Woman wants to make you police here. And go for the woman and the woman, you are here. Yeah, one minute. From Payay of the Boyado. Never sending any Timothy in your team one in Panama. When he does someone, is a young someone. You never say, one can see. Amen.